John, Oma Yebiano, Zabri, Oma Kujina, Ombofo, and Roba Fongoman, so 3 of the cancer. You move beyond Tiasim Mano, you move beyond woman. Say a Tiasia, a Timeradi, you won't swap, you will marry, to see a Tiasio, you woo a radidia. So by Yana Binomotiasia, Abrabono Coswa, Omon Yeneshi, Yemi, Oma, dear pa, say a sono, Ubia didn't who na nyame ato sacho me bisa omon fie ba do omon fie no as in fie de osia kra omon nya do omon fie de onu ba ya 57 do nanso nyame na ahihye obia ne nkwa oni wasase so enti mo ma ye hwe ne nso anopai na obia nso ne ho abia na ye mfa ni die ma nyame obo ye yi Yeshua Samuel John Yami amoba wi asa na mode mo to ne so ono na o gya mo kwan asum twie mo nne e wo mo chi katai mo adofo ayen so yaka Yami enja Yami oba Yami sunsun kronkron ne dom ne nepa na bra chichire ene ne nhira emra yen so ne ene den na amen ya tujumu na ya we ya Heaven, oh, and your young crow, and EJP war. Not the jump for no baby jump. Yeah, and your young crow. Heaven, oh, and your young crow, and EJP war. Hey, Robin, back at Camabo. Hey.
Maya.
and then a fan so I am ready. Mammy said, Nicolay, oh, mammy, free with you, or what do you, mammy, preoccupied. See a penny, who know, see a cacre, who know. But then you know, the draw of my mammy. Mammy said, one bread, Colay, so Colay bread, not so, or would you have Mammy, I brought it to her, or so could a 10 gamma cities. Pay the 5, Cagra, or so the 5. Sasama do a maya. When I'm home, mammy, I say, Fantos you, no mamma, baby, and no. Mammy, I brought it to our mother was.
Ewa Jenina, Wunia Bema, Nonkunia, and the door now friend Tampico. What is I didn't have a bar? Obia be when I was so good. I just a crop for Mokwe or Mokaya home. Yaduamukwa and almost free. Tipai Tiamie, Baba Jenina, Wunia Tampico. What is an Awoka? What him uncle Sammy? Okuta tenga amaselis sene na ne kakratia se motia sunje no se oduru kwa so na to tampigwa mama ni bia no titampigo se okuta tenga amaselis ade odi jam kwa no ye da mas Yesu amba onya ko se ye ni mu ye fa na se ma be kwa ni se ye ni na se so ni na se so ba be sa ba ga yo sene ya be ya be ya se e fa ni na e fa na so ni pe mo e dey am si ma papa no e be hia e wa aya no so pe mo pe Gina, and Jarato, come away, Namede, Wani,
manager. But this year, you can't such a movie in Send your workers as you say, Mummy, we are not here for a couple. Send a mokwa. What him among Quasamera? Manager so with a 20 Ghana cities. I do a Dijamu. Yadanas.
pra. Ne wo mo na ye ko mo pa bia bia. Ye nya fa mo kwa Yesu dia o ka ye ho. Ye de o mo kwa e do mo free. Ya de se bia no nyina adwumadi no. Oh ya ka ba di bia wo. Ben wa haya. Ya mamra. Ye de wo fosom ne ba na bia ya. Ye nyina ye de ni be kire Obuasi amansa mo se chechewure ne akopa de sie kura bia. E fe chechewure ba bram to bre. Ye ka tuna se e wa haya. Penyi konwa ye besi no ha kakra konwa ye besi no ha. Wo mo bia ne nyina sikasa ye be nom no ha. To bia nsa. Ai, a tuma mansa no. O se ya de dia yi. Ye nje she. Two na mo face so. Amo face for. Ai. Adaka no. Amo face for. Mo pe akonya 4. Na mo fa choose na mo face so be. Yes, Remo. Mo de go see for my want to once me ba ye pa mo chao. Yes, Remo la. Ya pa mo chao mo face for me go fa kambo bi amble. Yes, Remo. Ai, man na di omo papa na e no eba no. Pay ma di omo papa na e ba kakra ma di omo papa na e ba. Ai. Any crusade e na sana brene nya so ankasa. Ai, e ka funu no. Ya ke kamanda mpan. Ai, funu be dai e na nkwa me. Yeah, na de mo aye o anopa de ehu awrehosem papa ehu awrehosem ana ye ko ai Yamin fa si adu. Afan to ne kukumo. Akaya wa ya ma fufu. Yamin fa si adu. Yamin fa si adu. Afan to Yamin fa si adu. Yamin fa si adu. Afan to ne kukumo. Yamin fa si adu. Yamin fa si adu. Wabusiani na maonantiyo. Wabusia panisa ni nyamimpo. Uniaga biswa maodeyo. Yo, amamre kwan so no, abusia no edruwa. Omoye omamamre ai dienra es omoye no bibinti etochema kakra nti anopai ena omasase a omoye ne surukro bia ne mu amamre ena omoye ntafo no minim de wabusia no amamre fam nti ne kwan so ena omoye ne damas Yo, you're the master.
yɛde ma se adaka no ɛfɛ nyame nhyira mma afɛ no nyinara bra wo mu twa ho hyia no ɛyɛ ade a amammerɛ kwan so no ɛkyerɛ sɛ nea wo mu biara wo mu apere so ɛyɛ yɛbɔ mpae Asafo Awurade ompanimfo ɛyɛ wo wasɛm ɛnti Asafo Awurade ayɛ yɛn kauden Asafo Awurade atontun kauden ɛhyehyɛ bɔne biara a ɔbɔnefoɔ no ɛwɔ ɛnnɛ ɛfirisie yi mu ɛyɛ yɔ mu Asafo Awurade ma ne nyinaa nyɛ kwa yɛde mpanimfoɔ yi ɛhyɛ wo nsa yɛde mma ɛhyɛ wo nsa yɛde akunafoɔ ɛhyɛ wo nsa yɛde abusua nyinaa ɛhyɛ wo nsa yɛde asɔre ɛhyɛ wo nsa yɛde adɔfoɔ a bɛka nyinaa ɛhyɛ wo nsa yɛwɔ biara a Asafo Awurade yɛbɛyɛ biara na Asafo Awurade di yɛn mu kan na yɛwie biribiara a yɛde aseda nso ama wo wɔde yɛsrɛ ɔdɔbɛ Yesu Kristo di mu amen. Oh, no,
Sorry, Church of Pentecost, sorry, Methodist. Yes, ya akambom say, ye ewufiso na yakope won krapre. Ti sa kwan yi su da anope yesia. Ye besere se de dwumadi ne te no, na ewie mu nsu nti, ye pese ye twitwa ne ama no so ano wa. Nti ye fro se be di dwumadi bia, ntema na waba. Because said ye be no ebe mienu edru biography ni de ebusuani obegine mu na obeka obedi on ho adanse anase obeka wa bakwase ma obeka omo mienu de na abom na nso ewie attribute no ebesere se ekunafo mienu no bia beba abeka ne de na ema no nso saa na asori nso Pentecost ebeka ne de na Methodist asori nso abeka nti ebesere se eba de aye no wano amaye nti Oh,
for Rade, Yao share Yan say a pretty bit. Hello. Not yet, Messiah Conduction. Crown Messiah Cock, Johnny Chain. Nanya was of a radio kind and say, and see you here. Come back and go home fast for a sir. It's a Busia and Ma Nafo a Kanaka. And a crowd, and a crowd. Come on, young Besset, Obiti, and you. And that bad and Ma Nafo, a Busia, our Pia songs. One fire, yes, a map, and put on the paper of Mesa. We are one fire, we get Rebecca. Anokye. Now, in India, the Bata, hi. And it's you. So, car with the shadow, and you. When yes, you kiss on you. What the hell? Yesu Kristo dimu odwaje ema Yesu Kristo dimu odwaje ema and say that you can tell kai bio and see yes na me soon only one of us me won Passano. What did I call a year? That my dear Jutia no mum. Yeah, behind Yemia no mono abaquasim. Say, oh, yeah. The bear elder Anokye. Elder Samuel Anokye. Ye bear ne Nebusiano Betuasu. I make Ukraine beba. Na Uria Emano Abba. Na Uria a sorry Church of Pentecost Abba. Iwia na fe Enua John Anokye nso Kranino Abba na emana atoaso na fe Methodist asore nso e de atoaso tisabre ye befre obusuani a obegine makenkan enuanom ho abakwase Elder Samuel Anokye and John Anokye aka Bra Ata and Watala were born in the year 1965 at Obuasi. Their parents were Madame Sarah Anna, also known as Sister Esi Akwa, who was a trader at the Central Market, and Papa Tieku, a former steward at AGC. Both parents are of blessed memory. Elder Samuel Anokye and John Anokye were twin brothers. Growing up, if one fell sick today, the other also gets sick the following day. They completed school in 1981 at Obuasi Methodist. After pinning work as a steward, like the father and Kakra went to stay with their mother's sister at Asin Mansu. Some years back, Mr.John Anokye Penny had admission to Kumasi Technical Institute, studying mechanical engineering.
Accra due to his ill health. Unexpectedly, Penny also passed on. The death of the two brothers has caused a deep scar in the hearts of the family. Although they were born to this earth on the same day, we never expected them to be buried on the same day untimely. Owo ayeye ade, die ekunafo, die emma, die ebusia, manuesi. The casa say, Tresse, Ishirani Ewufo wewu Evradimu, free say, Rekoy. Home say, Amen. Obe home everyone bremu, na one human do each. Yohani edisem, it's a do nine, teacher modu miensa. Ebra edikan yeshia no, minya atinka say, wait dear mikuno. Mira, would the tokro kasia pa na to makumemu? Nansu yenim say, one hour do on Yankopono, a dear yina di buawon, na if ye won't ye. Kwame, where free makumemu dear? Da, what the door mean nano? Meneme mano. Now which lay a crystal quanu ye? I feel so. What lay and pipe? My own say. What do you want to Christo swear? I dare in a deep wow. Now, if you ye. Oh, your beer. Open your pow. Or turn your now a sample simple. Ninano, then I am a fair pie. Simple now upon. Kwame, what be ye in Shrama yen, and near Fufu? Ubuayen, na Ubuayen be brave, or the Ubuayen, na dear here yen piano, now we are my yen. My name is Mofra Nunina, my Yenichi pa. No, you'll be out, didn't wrestle ye pa. Nimred dear, now friend dear Grokra. Make no yammy foot to four and put a bra. Now a yarn po. Ye bet me be say anchor or bet na yen chain. Then so as I saw on your coupon yano chain yen tea or friend calling chain. Mirror. My name of Mofra Bekaiwo da Udo yen ne Udo. Any you made dear would my yen nuna any afu front so. Onyankopon ma wo baby papa na Kwame Mira my roommate the year amen Nyanam Monsiro Nemo ma won hunya mu efri se Ewrade Onyankopon no ono na one wonam ore mpawo na ore njawo amen. Owo ye ade a obiara ntumi nwane mfiri ho. Na yenim se obiara oti ase na yi beko. Na emom ejina mra Onyankopon ahyehye amano. Ni nyinare mo no. Sa wo hwe wo dofo. Ai ekoye wa wofo a ana ekoye wecha ana wo papa ya pa. Ejapa yenim akwan a yebenya sa odo enetema woda no edi kire ye no pio yenkanko yenichie ni ye na kokodro nyina yegina wugina ye nechi wodi nyamesro papa ye ne enkabom teteye wodi enwenta so honhom hyeye
na woka kyerɛ yɛn sɛ ɛmfa ho ne deɛ ɛbɛsi biara yɛnkɔ so ara kɔsi sɛ yɛbɛduru yɛn botaeɛ ho yɛde yɛ a woyɛ yɛn papa to nkyɛn a woyɛ yɛn adamfo yɛn nua ne yɛ adeɛ nyinaa wogyina pintin ma yɛn kampo mpo sɛ mama ni hɔ koraa na nhyɛ daa nka yɛn yɛn papa nnini aboro a ne mma ndidiiɛ na ɔnyɛ obi a ɔyɛ nnuonyam pɛ na mmom na ɔma obiara kwan ba ne nkyɛn sɛ panyin o abafro o na obiara yɛ n'adamfo nanso na ne mma na ɛyɛ ne namfo paara wode dwomtoɔ ne nsɛnkubɔ hyɛ yɛn wokyerɛ yɛn sɛ abere biara yɛmma sɛdeɛ nhyɛ yɛn nim na yɛnya abotrɛ wɔ deɛ ɛbɛsi biara mu yɛba bɛgyina yɛn nkyi na wɔhyɛ yɛn kran sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛda nso wɔ afoforo ɛsɛ nnipa pa a ɔyɛ nti obi a ɔba ne nkyɛn de sereɛ ɛna firi ne nkyɛn kɔ ɔma nyinaa wɔ edin a na wɔde frɛ o ɛna wusu papa nti na maike ɔfrɛ o popsi akɔfrɛ o chairman inis frɛ o agya atom na wagye so biibo na mafrɛ o chef tieku na wagye so yɛ woyare ɔpa so mpo yɛndia na na wobɔ saa ɛnɛ ɛsɛ sɛ yɛti pimpim wɔ abrabɔ mu wɔ berɛ a yɛnya wakwankyerɛ yɛde anya Nyankopɔn ase sɛ ɔde ewiase nyinaa agya papa dom yɛn agya wo kɔ ne so yɛwerɛ firi wo da yɛfe wo agya da agya bɛde yɛ chairman de yɛ popsi de yɛ chef tieku de yɛ agya da nyame mfa wo krasie nyame ma wo baabi pa kɔsi sɛ yɛbɛhyia bio Monsa de papa pacha meeting attendance. Titire enough local no Emma asori ma ene eniji a odi ma asori ma niti no Emma asori ni tuo ni nyina eniji ne body bo ho se ne sofo kan no na yemuye ene ni do a oyi kire no Emma ye nyina ye hyian e wo ne nkyɛn se ebredu na ye kyerɛkyerɛ na eduru sɛ ye ka awale mu nsɛm a adwenkyerɛ ɔde bɛma yɛ no ɛde anigye ɛne osebɔ ɛba local ho papa yi ayɛ dwumaso a waboa ma dwumadie asɔre dwumadie akɔ nkan papa yi ama kyekyerɛ enough akɔ n'anim ɛwɔ nkadie mu na deɛ yɛsrɛ ne sɛ nyame ɔntukɔ so anka ne ho berɛ mu a kyekyerɛ enough wagya yɛn mu no yɛnim sɛ awurade a ɔhyɛ anan mu no ɔbɛhyɛ yɛn anan mu nyame ɔnhyira yɛn nyinaa amen. Praise the Lord. Sabre ebeto nsafre elders e wo ha nyinaa ansa na Eja John ebusua Ukraine ne eba ne beba no elders e wo ha nyinaa ho brasem e de wo nyom ebeba wo na kra so okunu yet denara obeshe yara yebe obya kanu
John, Anokye, the Honkafo, and I said, "You see a name, Mfani Tibet, Emra." Established in John 15, verses 9. It is with a heavy heart that I write this tribute to my dear husband. Not only do I mourn his departure, but I also celebrate the life of a true selfless and a hard-working man. Meeting him in the 1980s and deciding to marry him was the best decision I ever made. He was a very supportive and helped in giving the children and myself a very solid foundation in life. Like all marriages, we had our own our fun share of ups and downs, but by the grace of God, we successfully moved on with everything. Amina, I will never ever forget the love that you showed me and the children. I will forever be grateful for the gift God gave you in me. Your death has really brought to me some hard realities of life, especially that our life on this earth is very short, and that it is only God who enables a disabled. Your death has really brought to me some hard realities of life, especially that our life on this earth is very short, and that it is only God who enables or disables a man's plan. I am still struggling to come to terms with the fact that you are gone. There are many questions on my mind and many things I would love to discuss with you. But where are you, Kwame? Oh, Dev, you are cruel. Watala, thank you for all that you did to me. Thank you for all that you did to make the world a better place for us. We love you and we miss you terribly. Your children and I are however consoled that you are with the Lord. May you rest in perfect peace till we meet again in heaven. Where do you all, my love? Let me refer to you. Let me refer to you. An excellent father who can find. He is far precious than gold. It was with shock that on 8 August 2022, we witnessed the passing of our pillar, the patriarch of our family, who is most exceptional. That day will always remain in our memories as a sad day. Oh, Atala, as we called him, was not only our father, but a friend who lived an exemplary life and envied no one. It will be very difficult to describe the nature of the vacuum your departure has created in our lives. We will remember the pieces of advice you gave us. He was kind and benevolent, but never joked with issues of discipline. He didn't spare the rod when it was necessary, especially when it is concerned with our academics. We shall always pray for your dear soldier, Dawatala be now way. May the good Lord give you eternal rest until we meet again. Rest in peace, Daddy.
Amen. On Sunday by a Methodist Church. Jesus, lover of my soul, let me to thy bosom fly, whilst the nearer waters roll, whilst the tempest still is high. Hide me, oh, my Savior, hide, till the storms of life disperse, saving to the heavenly guide. Oh, receive my soul at last. Say it, Yasia, yet Asima eradi, na say you ma eradi. Ni senti, say it, Yasio, say you, ye eradi edia. Onya John Anokye ede ne ho beka asom Ceremonial Methodist Church eho ewo afe empimienu ani dunum na oye nipa din na onhyeda hu ni bebre ewo sorry adwuma ho nanso anchepi na yete mmemekuo ewo sorry ni mu ode no ho ehye mu eyi empo obeye nipa odikan a obehwe won sikasem so ewa afe 2016 mu anche bebre na oyare na asori mpanyimfo eta ekosra no ene ye nsofo panyi a owo nu adibia brother Anokye eyare mu mpo na ode ne tight ene ni dues esuma edeba na li asori mpanyimfo ehu ye no na eka chense da bi onjai emani jai oto chro kronkron edema akenkanfo a ewo asodem se onhwem no kenkan emfama onyame ma enti onyame asem. Brother John onsem kakra ene ofutuo ene unkranhya na ode hye ememakuo Methodist asori ene asori ma no ye wre eremfi Onia John Anokye yenim se wafam dia obetimi aye ewo kunimu waye abra areho ahye yenso eni da so ba kwa ye wo eni se sabrei wo erade ekukuma oje wahome afri osom nyina ho de ye Onia John Anokye onyame emfa wonto de kukum kosise ebehia biem de ye onua onyankopon emfa okra ensie yi amen na edu sabre ya na ehun se aso waka na no kre o se eyese obekọ baabi a ye di areho chen baabi a ye gi ani ise baabi a ye di areho na ho ne ye fa adwene. Praise the Lord. And okay we gi se ye di areho kese pa wo ye ndofo ye papa ya sorry penny ya sorry ba erade atonsa afre won na anope nyame asem a ye nyina ye eche no eye asembisa na me de atoso asem a ye bisi ye ho ne se so enkwa ngoma no watro udi mu bia na is your name written in the book of life. Enkwa ngoma no watro udi wo mu bi mekenka nyame asem wo adisem eti adrienu ye kan fichemu do ba kon akosi edunum. Revelation chapter 20 verse 11 to 15. Adisem eti adrienu chemu do ba akosi edunum. Na me hu ahenwa fita kokru ne de oteso a asase ne soro dwane firi nanim na wanya baabi ama won. Na me hunu awufo enketwa ne akese se wogina ahenwa nanim na wobuebu engoma mu na wobu engoma foforo bi a eye enkwa ngoma ne mu na onam nsem a watwere no ngoma no mu no so bubu awufo aten sede wonyumate
na po yi na wufu a ewo mu no man owo ni asamado yi awufu a ewo mu no nso man na wopu won mu biara aten sede wo nyumate na wotu owo ni asaman twene ogya tade no mu ye ni owupri no na obiara wanhu se watwere ne din won kwangoma no mu no wotu no twene ogya tade no mu na mama yenka amen. Wo asasi so no ye wo ngoma hodo bebre e wa ha ti sei dia ngoma ye dia kotene pa wa Ghana ha eye ngoma Ghana card edin wom akoye oha ne so ha mani pa bebre binum kura tu kwan koda kumase ni nyina ne se o hwe se be ya Odi ebewo Ghana card engoma mu. Ya wo health insurance ngoma wo ho. Ana ya ba sorry mu nso a migidi se Emmanuel method se wa sonkore e wo register wo a asori ba bia din wu. Pentecost nso chechere north ebi wo ho asori ba bia din wu. Na anokwasam ne se akwa ya tira hu no mu pa eye abato ngoma. Seduru ho na yakase obi an control di wom na wan control di wom na bre no twam a atwam because ebra na me kira de na ye register form 34 na sikani bi ba a jasa kula no ya so de ama ye register na wadwane ko akotena fi ye register wi ansa na oba enti obaba osika ye ya asema wa ifo ka kira ye ni se si ebe sense wa ye fofra ma omo kura na omu ntimi fa ne din enka ho ebre na twem so ti akenka asem yi a Bible say otemuafo kese etena na konya kokuro great throne eye white. Praise the Lord. Atemu adwane ye omu ni diswa na eye ne kire se nia ote ahengwa no so a obu aten no na ten no eya tentrene a entanchia bia enim. Hallelujah. Ana ne obu aten no temuafo na mu nso otene ndi o se atemu adwa no eye kokuro na esanso eye fita na o se kenka asem no o se obuebue anwoma mu. Praise the Lord. Hallelujah. I can't praise the Lord. I just hallelujah. And yes, I must say, Mama Major. Now, I say, Obuebu and woman, 18 woman, they do as I see so. You walk about to a mama, you walk health insurance, mama, you walk Ghana card, mama, never hold on, if you are so. Never be baby. So, Tiakin can't send me here. And woman, you go out with me. Abraham, your boy, Bia. Say, Papa, say, when you are true. And I have told me, and then about the book of life. The book of life. Or at least some of or Chono, the Lamb's book of life. A Bamano Panguma. Now, Obia woman, any kind of mono. Or say, or did not know as some so. Ebu Obia 10 Sunday in humanity. Now, I'm away, and young woman be said, a young Panguma. And one of the show me out to each other, said, and Pangman would you, woman. And Pangman would you, woman. Hallelujah. Media. Semi di wan kwangu manu na wonswe. Praise the Lord. Ye nim se ni won pa wani wa bra bo ema Yesu na o ma Yesu pan ema Yesu edi hiri wa bra bo so wa ma wa bra se ne ohu wa ho se ewiasi ona na bae ni ko bebre wasasi so a o bo wa bra se ne ewiasi aya won dia na sanka wo wodro dia anya ka betumi dia kaka bin
asɛm na sɛ anɔpa no wini wɔ wardrobe na sɛ bere bi bɛdu ne yɛde wato nnua dan yi mu ne yɛde wabɛsi badwam sɛ yɛ na afei yɛbu atɛn na sɛ wodin ani nkwanoma no mu a ɔse ɔbɛto atwere ogyatadeɛ mu baabi a wasiesie ama ɔbonsam owuo ne asamado hallelujah na nipa ɔtena ewiase a ɔbɔ ne bra sɛdeɛ ɔno apɛ no yɛde no akɔka ho ɛyɛ awerɛho sɛ moma yɛni mmra yɛ ho so sɛ woba ha na wonim yesu a anɔpa yi yɛkamfo yesu kristo ama wo ɔno nko a na sɛ wogye ne di na sɛ wode wo homa no a ɔbɛtwerɛ wo din awɔ nkwa noma no mu enti kyerɛ no ma yɛte aseɛ sɛ aha na ehu no nyame bɛka na ehu no na nea ɔnye ɔba ne die no wabu na tɛn dada hallelujah sɛ wɔwɔ ha na ɔnye yesu kristo ni a wabu atɛn yɛte yɛano apae mu aka kɔmpadie mu hallelujah anɔpa yi sɛ wopɛ sɛ ɔtwerɛ wo din wɔ mpa nwoma no mu a deɛ nyia ne sɛ nyamesɛm a yɛakan no wode wakoma bɛgye adie na wode wakoma gyedi a afei wode wano apae mu aka sɛ yesu ɛne wawurade na ɛberɛ paul ka saa asɛm wei no na ɛnyɛ nne mmerɛ yi a sɛ ɔka sɛ yesu ɛne wawurade a jesus is your lord a jesus is my lord it was not easy but nnipa bi wotumi kɔ ho ma me nua a wotie me sɛ bia ayɛ ɔne sɛ kristo som ane pii nti ɛna ɔmpɛ sɛ wode wo ho bɛma yesu a anɔpa yi sɛ wode wo ho ma yesu a ɔbɛma ahoɔden oh hallelujah na deɛ wankasa ɔnyare no wotumi yɛ no woatumi ahyɛ aseɛ ayɛ na ada a ɔbɛto ne nsa afrɛ wo no ɔbɛn na yɛatu fie anɔpa yi awurade hu yɛn mmɔbɔ praise the lord hallelujah na yɛnhwɛ sɛ yɛdin ɛbɛtɔ baabi a yɛkɔ body nyinante okana mama musa kristo din kunim okana ori sisa wa sorry afira wo fom hallelujah ebrei ane bra wo sɛ ɔhwɛ sɛ wodi wɔ nkwa nwoma no na wo yɛ ho adwuma yi sɛ wogye yesu dia wobɛdi yie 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 sɛ wogye yesu dia wobɛdi Sabre no yɛde akasamoy bɛma wɔn na adwum bia ɛda wɔ akoma so na wɔatu ɛno akyiri no yɛwɔ hɔ no na yɛde aba busiafo no ma yɛ adwum mana wanyeshe wowe wanyishio aduma kuma waba medeme guda mana wanyeshe medeme seka ye meda mana wanyeshe medeme seka mama ye meda mana wanyeshe medeme seka mama ɔno nso ɛna wafa yɛmfa asida ɛma nyame deɛ yɛ anigye ne sɛ nipa mmienu nyinaa anim awurade wɔde wɔn kwa ama awurade ansa na ɔfrɛ yi abɛtu mmerɛ yɛn ayɛda so te ase yɛtu yɛn ho fo wonnim yesu a fa wo ho ma awurade na wo ne ne nante ama wawie yɛ
ayɛ nionyam ayɛ nhyira amen moma yɛn nyinaa yɛnsɔre saa bere yɛn nyinaa baabi a yɛte biara na yɛnsɔre na yɛnsi yɛn kyɛ ase minute baako pɛ na yɛakae yɛn nuanom mmienu no yɛnkae wɔ na yɛn mu no yɛmfa sida ɛmfa ma nyame sɛ nyame na wama na ɔno nso ɛna wafa ɛmo no yɛmfa sida ma dwuma papa a wɔn abɛyɛ ɛwɔ anya baabi a wɔn wɔ afotuo akwan kyerɛ wɔde mae ne nyinaa yɛnkae wɔ na yɛmfa sida ɛmfa ma nyame Kupon amapa wie nso yɛ de aseda ne kabea ma wo sɛ de akyerɛ no ɛka yɛ sɛ ɛwɔ asase so yɛntena ha daa deɛ wasɛm aka ɛna ɛnnɛ aba mu yi ne nyinaa mu no wɔ yawtie mu yɛ de aseda ɛma wo nyame ɛsan sɛ wo na wama ɛna wo nso na wafa aseda nka wo di daa afei yɛn nuanom mmienu a Awurade wafrɛ wɔn de akɔ wɔn ne onyam yi wɔn busuafoɔ ɛna gyina wɔn anim prempren egyina mu bɔ mpaeɛ ɛde wɔn ɛhyɛ wɔn nsa Awurade ma wɔwɔ asase so yi wɔkyerɛ binom kwan wɔayɛ nhyira ma ebinom Awurade wapoa ebinom sisi a wɔn kɔ yi woyɛ onyame a wofa ade a wohyɛ anan mu yɛbɔ mpaeɛ sɛ hyɛ anan mu ma busua no woko yechi no mabusia no tena si wo odo ne kroye mo na wonyina atwe aye baako yesre wo se asomtwe entina wontam na watena si ma wo Awurade asafo Awurade ka wo bomu we na woko yechi no shira abusia no ka wo ho na bua wo wani onyam ene wo entina na wo hu se eye wo na wa mama na wo so na wafa na enhyira ene asida enka odin da abusia no koso ana hyira wo ekunafo ni banmo ene busia ka ne nyina Awurade wo hye wo nsa hwe won so na wo hu se wo yo nyame dodo ara wonnim wo Awurade yi wo hade kyerɛ wo Awurade na wo mfa wo nkwa emma wo na wo hu se wo yo wura mo Awurade yeda wase o en Awurade Yesu Kristo din mu amen. Ya obejine brother Beganasina ya Canada ebetine atnas ya best announcement bi wa abusua no so best o de man so pacho obeyi obi agine mu na brother Beganas ya boye nyina ho nka ye se obi bibi nti ye bekwasie ye na se Awurade hyira mo na onhwe mo so monko wasomdwe mu amen. Yes, and I'm for now mobile and I'm for now mobile. Yes, the mama will be out. You been here when you know my clean joint. And I'm for now mobile. Yes, Ramon. You been here when you know my clean joint. Into the next month, or this year about what you when you know him, Marcus, my clean joint. Yes, Oh, how
Enuanom ne emeka ne se honam ne moja ntuminya onyankopon ahini nso ne pro no ni nia empro no tutubentu na ewufo no enya ne se wona empro da na yande ebesachira na etwa se ne pro yi se ne empro no na ne ewu yi nya se ne enwu na se ne epro yi nya se ne empro no na ne ewu yi nya se ne enwu no a eno na asema watro ne bebem amene owu nkunim owu wo ye wo hen saman nkunim no wo owu wo ye ne bon onyankopon ani wo ne hu mobro kese so afa enua John Anokye ene enua ata elder Samuel Anokye oda hayi kra efi ye nchenti ebekura enuanum yemu wo asasim de dote ama dote enso ama enso mfuntuma ama mfuntuma wo iresem ne ni da so ejina wo pinti yewade Yesu Kristo wo sorry no ono na obesakra yanim guasie ni pedua yi ama ya sene ne onyam ni pedua sene ni tumi onam so bre ade nyina sise na ne na se no te no mayenka amen na meti eni bi fi so se mese kire se nshira na ewufo a wawu ewurade mu fi mprempren rekoyi honhom no se yiwu obehome afi won bre no na onyuma bedi won echi hallelujah amen so yema enchance ye bon pa e de yi no tutu nyina sa beto abusia no so ye nim se ewurade wo yobo afo titi onuanu asia wa so obi hu wo ewurade a hu adi kire obi amfa na komma ya ji wedi nsuma ye nsum wudi na oyi wani ma ne nyina na ba ko akirem na present se kuna fo ye wo ma se de te no present se e pe pe ya original enyanu ni na obi shire ita yes next for a bit in